Who near men cow? You near men cow, Quamana. Quamana, me would near men cow. Any army would near men cow, Quamana. Actually, you are the jam is what to cry about, Quamana. Quamana. Actually, the amateur and said, and run a job. Bear no so. I could really. Tis a Baba, you are come, mamma. Come on, no more bonny deal as a commoner. Now I'm saying I'm not on the narrow one. Mr. David. Tea, have I know what dinner or church? And I'm saying, what's the common? I was a combination and walk on. I'm the many combination and walk on for Mr. Naja, I'm with him in the Caco. Cockatch approach. Approach for Cofano. No, I'm going to talk. I'm going watch it. Surprise if one is so muy and he said, it's here. I'm the other 2 years. Abusia mechiachi obi ame ne wakpaba e dey by Grace TV so Asante Achimako ye wo Asante Achimnof na sinu mu e wo Asante Mantem ni na say assembly member ya okuma ya ten say wa sha na ho akonfo aye nyame dia ya na kwan yo fa sha na ho akonfo ene ne omo esi ya nsa na we nyame dia abusia wo wrem tine yaba se ne abrantie na busia ho betena se busa se asemu ati won from metisa ampa metisa eba ne say e dey ne see ye ntima branch ne share na akonfo how ne ma ne bi ho tine ma ne yes na se no ma dwen ye omo e fa akonfo share ntimi sira busia so obeka yen won yabotere na yenko abrantie na busia fi ye buja fo ya tsa so bo ase won cheche mu share sanse mo ya abrantie apada afra ye assembly member o share na akonfo ya fresh as fast as do yen kwai enti bo ase en twi. Hello, actually, no, Yeah. Eddie, yes, I know I could be. Yeah. That's what we didn't say. I told a friend, I'm in here. But you, a queer woman, but you, if you have some concern. Santiago Magogo. But you, what DNA assembly? Macho, many are on one Dimitri. But you were worried over. Macho, I know be all my own yet one day. A friend of mine running him. Only back, friend one. Asamoah and now from baby Abefabia, Mount for Kanwasem. Say assembly member, your was Santi Achimako. Why in your media and the call of us in your answer was saying on the honor at Sano Crebu. Sano Moka. Again, I would say, Casa. The amateur and said, and run a job. Bear no so. Okay. I could really. Tis a Baba, you are come, mamma. Come on, no more bonny deal as a commoner. Now I'm saying I'm not on the narrow one. Mr. David. Tea, have I know what dinner or church? And I'm saying, what's the combination? I was a combination and walk on. I'm the many combination and walk on for Mr. Naja, I'm with him in the Caco. Cockatch approach. Approach for Cofano. No, I'm going to talk. I'm going to watch it. Surprise if one is so muy and he said, it's here. I'm the other 2 years. Oh, and one says, I shall walk off. Some of me tell you, and tell you, no, they meant to me till that. And they go on past them. On past them. To me, if you are young, or no one and let if you if you want to see it, or no one at all. Milika Musa some way. I will go find fan or assembly member. But then I say, okay. But then, yeah, a Hayani person, and I say, but then, yeah, Hannah Sabio is so share no one. I told David, or share no one for fine. Read him, Major Aqua. Okay, no, your Bruno, I will go. If you are non quantity, I try.
Okay. Nti oba ha na bia ofiri ase wo ko anase e dey si pote enra na oba ha. Enra ma hu mi nua no. Okay. Enra ma hu no. Ya oba no pa. Oba ha no pa. O tretra ha oko. Anwumle no wasan aba. Ti anopa no ma hu no minim se anwumle. Obeba. Okay. Nua na ama biem de amte azi wawu. Nti enra no mrebrebe na o say asem say na si. Mete ne be no nso. Okay. Okay. Na unya akwanya ko hobi say ye dia obi ye nyame say e be frefre busuafo ne apostle some hwe de esi ukọ hobi ana. Matimi anko. Busuafo ni bi ko. Busuafo. Omo ko yo omo dey na esi say na o city e ho. Omo se wa boye. Wade ayo ahoma. Asan ho no ogina. Say. Now see, and a nice form and I say when. Ni nice form. Ni nice form. Ni nice form. Omo ko e chese de bisa o so dey o si ahye na ho akonfo no. O se di passion na ho akonfo bako bi ko na wa pere kakra na ampre. Ti afikura wa nkobi. Wa nyonso. Wa nyahye. Ama ayem wa kakra na. Me nua na akonfo no say. Anya akonfo na me nua na say. Adi na aka say akonfo. Na service in producer. So bi say na wa akonfo ye de enim say. Sabe ne katra matwen. Na wa koti afi. Na wa tunso na. Okay. Ni nyina bi ni me nua na ho. Oh. Ni nyina bi ni ne ho. Na sisi na musi me nua na say na wa akonfo. Ususu say dey bia na Mr. Mekao obi na bia o ye ne boni say e na owi e say yenye say influences wa. Me dey say na madwen ye me. Ade oyo oni obi wa asem wa na wa. Minim Me patch up the sea and so you can be a chilamofa bia. Ebi Pwesi fana so mo yenwe mu. Ti ebusu apani no anope wo mko. Okay. Mko yente de asi. Say no city ankasa e bia na obi nim no abrante didi ankasa de say wadaroma. Pato e fana Kwamna Dixon. Kwamna Dixon ona bo Kwamna Dixon. Ona bo Kwamna Dixon. Okay. Say no city ankasa. Mo fana fo na ayi mo fana photo nim lame. Ya meje dia 12 minutes. Say no city ankasa. Pato inu ya no. 10 gramo. Tuntum kasia. Okay. Sana minu anti. On passe. Ni suban ankasa tisi. Minu no passe. On pe kasa. On passe. Wow. Ina mazam de no mini. Ina mazam de no. 27 years. 27 years. Okay. So ya kwada abrante. Ya be mu o. Ni e be woni photo no. Ya be mu aketo. Ni dia mi ye say dey na o ka say dey mo ko e na o mo ko e na o si ahia conflict na wono uzu say bia na nipa bi nsa wo na akobasa no o mo ko hu no ne ho na makwa na bia obi no obi apreso ne wo twitwa ye obi abono bibi sa asi o mo se ni hunu na efiri moja o mo se ni hunu Ide na lumu ba ni hunu ayi ko anfa na hunu mo firi moja ye tin sem say ebra sabi o mo ko pie so na aduane kwa wo di sin chen e na wa sha no kresa ai aduane no ho sa bia ye ho asem se wo se frɛ wo hwediem e ho ya bia ye bia ho hu ana wadaroma ni patete ho e ho nye hu na say ho na new site okay just obi a share the fee sa obi a to all of it okay no mo chicha otina ho ache otina ho ncha bible so men so wan okay na sa musu sun na wa beka kwa chem da se bia wa da macron fa ban so pen bi obi bi on ka bi asa Le se ni de sakaka. Se fi na e makasa. mini ya me dina chere fie so one sister my sister na woni ya okay America ona me ma me wa America oh ti aka me ni me nua na na me back to ni oba e aduane no wadidi no ko ti anopa na me hu kura me sa ena de me hu me nua yo ni mo baba na me ti ni o
I'm saying, I'm Ti o na fofo ye ono omudi agbo. not for the one. Okay. And I'm for Say yakwaya mrantie ma boy nsem bi kura we bia ye busua ye nka nkyerɛ mo. Ba ye na fofo bedi ho nkomo. Asɛm yi ba sɛ monya akwanya abusa na fofo sɛ de esi ne bia ɔka bi kyerɛ mo sɛ bibi ha no. Aha ne ma ne bi no na mu sɛ ntia ma akɔ wie sɛ ya na. Na fofo bia nka bi asa. Gary try. Oh. But over to Anka, watch the cool school there. They say the shower. The cool school. What's that? The assembly. Secondary school in the call cars. Oh, okay. Disciple. No call vaccine no. Accra. UPS, University of Professional Studies. Accra. I don't know call. So we are no be anche obedi assembly. We no so be assembly man. So jana no moto. Ti onya kwa nya adwuma nya. Oh. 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 Asma wo kan mu awem kakra because ye ne namfo no bi nko mo che se obi kwa kwa mani mo ne tooth. So be film ti e ba se na no akasa be mu abi asha na wa konfo a o se wa ewiase de say yakola ketwa de na wo ji akoso wa konfo Wow. Mami no yakoso na wa konfo So no media be den so be sha na wa. Minu ya ono a minu ya ne sa konfo What me tell say onya oba bi ne tu na mo kakaka. Say bia koye mrantie de kan ho. E ba ni say e monya akwanya ba ba say only this one say nkomo bi bia na bibi ha na ha bia na ba ba na ka bia che. Anka we antro ba no. Anka bibi atrem. Oh no ban intem to say. Kama. Nana tem ya kama. Oh. Abayo anu kwa na maye hu se. Say this. Bibi asi. Ade ko abayo. Of flaming minu ya ofle no. Se o hu no pa no. Ti gan fle no. Ofle no sa wo mfa. Okay. No ofle. Na dan fo ba ko ha. Ka kire no se ofle akomne. Oh. Na dai. Ana mo so mo kra mo hu no. Ti ana mo ko fie. So mo ko e no. E se. Esi. Omo ko ho kire say o hwe say dia e bia na wasi esen wo no a na ese bia wo wache anase bia na esi am no mo wa omo ko audience no mo Anche. anche na nipa ko bi say Anche. also mama ye miensa sabe mo bo mama amane also mama wa konto Ai, eu até. ani abusafo ntimi na mama ntimi na ho ti preocupe ye ka show so onua be ma sei na si na wo ye den e na obi frɛ o ka say na wo ye Me dia kra na me dwale awie. okay Na me dwale awie. Ah me what okay ti me ba no me ba ba ira no so wo mo a. Se me mu ano e ko ho ba ye. Mo tira okay no mo ka mo ti me fa me fia. mafia Me nua no na ba na ti. No as me ba me. Me tie kwamra se asem o mo ka. Na m say o de moto na kwa wewa. Ni pie kwa. Ba ira ba ko. Na m say tina. Ade na asie, de na e kwa. Kwamra se no wa konf. aish preocupe o mo cansa sai na ho si So no a oh oh Sama mo yanko bi. Nkomo sana ye dino. Ese mu fa pem no. Se beti ese mu nkomo na se no. Ke bia ne namfo no so etwe nkomo. Na mutum bo ase kire ase. Ama yati ase. Asani ye nkomo na spa. no correct party Kwa ese so bi se ese. yeah okay Pacho bi ni ko no asem kakra ka o ka. ne na me kan ze area no. Na me fa na kra sie yi mame. amen Sama me kan no. zena mu no way whatever O watch it. aba go he ya ho akodia police for nsem bia na sem na police for catch police for say Mo ra mo so mo wiwim. Sama mo ka tire. Ti hero. agogoma mu ha ye bia ya obi ya show obi akomfo ye kun obi ayo bo ne e ade tai si wa ha na
ade ko so Konfo no kwa de ntansi. okay ba se bia ye kum obi ni ade se de mo Abi chese ade. eso se de na be ba se bi hu nya be ma on pa ne ho asem obi ba akwa ye na nyambra asem se de ya osu Timi nkyerɛ. Kwamena. Timi nkyerɛ. Matima Chafra nyame hye mo den kwa Ghana ban hwe IGP mpanyimfo woni aka na hwe mo de na woka e de akye oman mu mpanyimfo fa sa asem mu wo yakwa Woni amenka o. Me woni amenka o kwamena. Kwamena me woni amenka. Nini ya me woni amenka o kwamena. Ka kyerɛ. Ka kyerɛ. Ina me de ja me so atu kwa ya ba o kwamena. Kwamena. Ka kyerɛ. Chafra that's nyame hye mo Yo. afoforo nso wa ha ntie ne ono nso nkasa ntie de woka ma me e ma mo yakọ Yeah, era. ya mo hye de why nyame be ye Nyame ne hene. amen passional din de say wadaroma Ebra me amajewa. okay ma me ama odi ani ye nua be ma wa ye nyame de Oye mi nua kuma. ozo asemi say na wote no wadaroma brebe na wote ne say Mete na around be enra na dwo be 8:30. okay Na me wadwuma na me brother wodi machi pe. Honorable Prince of Miamako. Santi Achim no constituency organizer MPP. Ofre me happen no ka say ni namfufo no mo nam no. Ni namfufo a one mo nam no. Afre no say o ma frɛ na o fa nti o mo call on ho no. O hange ne ho. O kan epe no ka te call no. Actually me friend no no say o police station, oni police for call. Me sa friend bi no so o mo di body ne call mo kire. Ene say no pay me de buy na me de me hu ni say me nua no oni obi ani asem. Oye obi a oye humble, obre ne ho ase. O siri kire obi ani pa nyina aye na dofo. Se oba no pa obehu nipa mpanifo ne nkwala ba ekra na kwan mu okra di adan onye obi a ono obi wu asem metumi aka se bi a ono obi pre bibi ho na bi a nipa na kwaye ne sa se nipa ne kwaye ne sa bi a ebi a tan na se na ni di na chi because me ntimi hu kwan obefa so na se from the look of things na picture na me hu no enkyere se obi a wa hange ne ho because the minimum say obi hange ne ho a obehu bruises wɔ ne ho at least ɔbɛkɔ private ɔbɛdwo nso ne nyinaa saa nneɛma nyinaa pictures a me ko hu wɔ police station wɔ ebi nnim enti sɛ ne yɛgya bibi ama Ghana Police Service sɛ ɔmo a ɛnyɛ ɔmo hwehwɛ mu na ɔmo hu kwan a yɛbɛfa so ne yɛhu sɛ nipa bɔne ne bi na ɛkɔdii ne bɔne saa yɛhu na yɛhu kwan a yɛn nso yɛde nipa no ɛyɛ dɛ ɛbɛfa so na Ghana mmara ɛne na di Ko ya ko pictures na o ka se de o si ho na nche se bi o na sa uhu no what say no I say baako a mehu yɛ no ɔsɛ at least ɔmo arɔ ne ho kakra bibia ni ne boxer mu a kyerɛ sɛ bi a wakɔ private egu ne ho it's not kind of box and coin ɔmo rɔ ɛ okay it's not to make ɛna ɔmo try ɔmo rɔ ɔmo pia kɔ down ɛna o try sɛ ɔhwɛ sɛ bi a sɛ ɔno ana hange ne ho a police de ɔmo de be detect na bi a ɔno ana hange ne ho a ɔbɛ struggle ɛna ɔhwɛ ahoma na ahoma ne nya ahoma a akyinkyim a ɔsɛ obi hange ne ho a at least center table ne kora no obe push ne down ne nyinaa wɔ hɔ na ne nan no ɛpempem center table ne so ɛna 2 ahoma ne wɔ na bodwe sei nti me de ɔmo sɛ ɛkyina yɛ holiday nti Monday no yɛwɔ akɔ coroner's form na yɛahwɛ yɛayɛ postmortem na yɛhu kwan a ɛfa so a ɔde wu yɛ sisi a yɛte agye nyame ɛna betumi ahu anaasɛ ɔmo hwehwɛ nneɛma ɛna betumi ahu sɛ bibi sei ne sei na ekun no nti yɛn nyinaa yɛtwɛn Ghana Police Service na yɛhu baabi esi sa na mo frɛ mo e ka kyerɛ se sei na ato no mo anya mo nkyɛm bia ansi se bia ye ne ba ya ma because bibi ansi kwa obi anka bibi ankyerɛ ebi mimi de mini anu kra de o frɛ me a o ka wie ya na o hange a o ka wie bi wanya te se o si sɛ anɔpa me ba ne pa kyerɛ da bi Sabi, oya assembly member dey there or that man no. Yen hwe ho kakra. Assembly man die mu abre to ba man no na anu ye by. Onu obi anya asempɛn e wɔ koi mu ana na mato. Me pa kyerɛ da bi ɔno kra no wo behu na
organize clean up exercise. Okay. Now the boys need to be banned. Mr. Yodi can organize now or be item 13 at their mom. So we are no mean abisha. To me, who on one can say when you pay me, so no be cry air conto camboda. And now you be a okawa say how chena or 2 for farmer. Unya won't see. And who say, I dear we only say I say and I say we jam to a say na a bear obey 2 farmer wakuma head. But for me, me am a penny crown. Sometimes, no, and then they share ideas. But to me, church, I mean, maybe any so. This time, my lady say. Oh, see, some say. In fact, I am a ya. Because I am a ya. I'm a boy. Say me what 2 minutes. Meet me in our back. I can run a journal and come to the neighbor back. But Yanko point in my dear. See, a Jama Ghana police any riding Yanko. The day now carry a chair or my name for IGP one yaka if I quite amunia be my first way. Yeah, make a can say IGP Mr. Tete and then the men. Omo de yenim so omo timi ye na omo sen so omo ye. Omo mo aye ne nyina nya nhwehwe mu ne yehu adekodi apotin a enam so a ma me nua be ma no e de call ne crèche. And the question omo call na aduane a wodi sidem. Wo hwe picture na abun se emu a wo bom atere dam esi ho ayanwam. We dika kra na se. We ana odidi dem ni si ho. And be a 7 years ago. Me sana bia me suspecting. Asema bombi sakata woni obi anso ni hwe wona aka send ya adefia because person wa confirm jam in same be so obusa oba no nti so ni problem dia biara wo send dem dia to be frank with you let you know plan enye nne a oba afia ya me nim na na oba en say the condition tia ni say the ocean no timi san ko bisa no sans mo. But only for me, the way I say, a friend on fan of friend, the best friends, and on some friends, on a friend on that is on the worker. They also took on already a friend on so being a from here to there, maybe was shell of mutual. But okay, we didn't grow up twice. Mushade. That's it. No, it's just respect our police. And I'm way proper with him. You should be a baby, me a baby. Why? That's what I say. That's it. That's why. It was for sanity. It was your phone at home. Was a church in Seminole at the actual and more. Yeah, it's when you miss one share with your phone in a day. Now, children in a rare. Na pipia enye asumdwe da so ha ya kebia leto ya wase na yede asom abusia emu ya na yetie de abusiafo eka na yebesra post panifo ne babofo panifo se omu nyina amra mu bi na omo emwa emanhwemu kwa nkovie se ko basa abancha na ato ko obu dia ene na obia ni hweka ne mom se binum suse so da branches tie no ebia ni paboni ko bi na ye ni sa no a ntempa na Ghana mra ene woni esomare sa no ati na ayensen na ho ayenkai di na bi obi so afa mra anhye ni sem an ko ye nioma ensen fatasa san za utie sem no mu a abrantie no 27 years o ya assembly member okosu apon awie ya aka o kidi nyame beye no na abrantie kwa ne woni e ben na chese o mu ogidie pass da chi nyame pe ya no amana be hwe agugukoi Santi Achim North, ene chasa Santi Mine Ghana na. De ko ban se ebia na nipa bi na ye ne sabia. E be se dem perform wa na mo hwemu ankosi awie. Na Ghana mra ni ni sanse busua. O mo chese nipa o nya me de o mo koye na ne 9 ACC. Table so o mo koye na chese aduane a wodi si wonom ya wodi kakra. Chese se mo tete mo a mentimi nkan ko achi ni na be wie se mpanyfo be boa. O ma hwemu a sanse mo odwen ho a ensure that more confidence the stress for no amram no nhwe man nkosi ase na yehu ye ko ba ya yenu abema kwapana assembly member ye wa Asante Achim ho kwatam ha e wo hia nkwansi ewo ya wa yenu atia e besre se ne maame ye wa control ne abusuafo na maame na me hye bodin so ba tan bia ko maso ade ne se da chi obewu obenyina bi ni fie na me no awu na ne ba aye na yi abempon ye fefefe ama bibia eso ya sibie ankoba ne sa oba trends abre onsu mu maame eso nyame si nyame na hye wo de wate no to we na ono anu mu adidaso ebre mu ayedi
abusuafoɔ yɛ aka akyire na nanom ne wɔn aka na ɛsrɛ mo mɔdaroma na me nan kam ho na ɔnhyɛ mo den na afei biribi ayɛ bɔkɔɔ yɛde mpaebɔ tɛkyire sɛ mpanyinfoɔ mo ahwehwɛ mu kɔsi awie kɔba sɛ ɔno ara na ato ne kɔn awudi a ɛneɛ na akyire di na mmom ɔba sɛ nnipa bi ɛna di ne bɔne saa na Ghana ma de wɔn adi na ayɛ nsɛm na ɔde ama yɛ aka akyire sɛ bi yɛsi amfa mmira nhyɛ nsɛm amfa yɛ nea ɛnhyɛ nsɛm bi de kɔm na osi da sɛ ɔgye kura na ɔhwɛ ne sɛ obi to the enterprise o kuma say South Central Junction ɛsɛ yɛ asɛ o pata de papa ne papa de amsrɛ to mechanical South Central Junction e o kuma se ne kɔgye ntam papa wɔ papa ne papa free obi to the enterprise mo abubu ha yi obi afrɛ me from Kumawu ɛne Kɔnɔngo ɛne Dwaso Asankare so wɔte perfume a egu me ho to twɛn deɛ anya some picture of Abusia Samsung American for Betty Grace Financial Services the amount Ghana for more America and Canada Betty Grace Financial Services intermediary financial business law for how better or what Miami man and that's what's in the area something in the room married and see and echo far by and my Betty Grace Financial Services so the mobile more the other pay the amount we don't see car farm with Jim now yes but them boom the amount yeah tax free so that's not only you want to see car and for yes car but them car sebi the amount and I say so no we adwuma no ha na mani ba na ntimi adwuma bi ba bisia omo abehwa akofo so be nya media omo so omo hwe akofo so be college umpe we be na afre ni omo kasa but to grace financial service na be am my financial freedom for everyone we dey the company also agree plan be this year ya men count back out bye bye